Me atuduro bi aka m'akyi da. Ano ayɛ papapapa. Wɔtumi ware w'akyi koraa. Nti sɛ Kofi die sei, ɔbɛbrɛ ansa na watumi asɔ Ɛsane ɛhene. Tu ne me mesu mesu paa. Ah. Panin saa. Hwɛ ano ɔhye me ɛnyɛ. Ɛsan dwa no te sɛ nea mako wom no. Ɛsɛ nsɛm bebree aba a ebi yɛ yɛn nua panin Kofi Adom Nwanwani. Yɛn ankasa yɛnim sɛ n'ano ɔne abusuafoɔ hyiaeɛ ɛde haw a wɔrefa mu ɛfa n'ani ho nyinaa to abusuafoɔ ne Ghanafoɔ nyinaa anim. A kyerɛ sɛ ɛno na saa berɛ yi deɛ abɛyɛ tua pii obiara na obiara ɛka bi yɛtutu no asrɛ ne abasa. Asɛm yi, ɛtwetwe nsɛm bebree ba. Na mpanin sɛ neɛ kɔ ata neɛ ba ata ne gyina hɔ no ne atanturodo ne sɛ nti Old Burger TV Madaroma yɛn nso so eh, yɛgu so a yɛdididi ho nkɔmmɔ na yɛn nsa aka abusuapanin ɔdom ase number one abusuapanin Nana God Love ɛna ɛne bɛtwetwe nkɔmmɔ na yɛbisa ne nsɛm ahodoɔ bi ne sɛ nti sɛdeɛ mpanin sɛ kyenekyene biara kyene ma wura yi yɛnkɔ Nana hɔ na yɛmfiri nkɔmmɔtwetwe no ase hyɛ no nso w'ani gye ho a na walike wakɔmɛnte Na wo subscription nso wadaworo ma wode asosɔ ma yɛ. Nana eh, mema waha wo buru. Ejo so buru. Nim sɛ otwa de yɛn pɔn adaworo ma ahoɔden wɔ hɔ. Wɔ nyame adom nneɛma nyinaa da no kɔ ne. Na deɛ wafura birisie. Mm, ayɛ sɛ nibra aba. Nana ne ntɛm so bere ne adagye nhyɛ da ni hɔ saa. Ɛna ano na yɛn nua Kofi Adoma eh, ɔhyia abusuafoɔ a ɔkasa yɛ a Ghanafoɔ ne aman ahodoɔ so nnipa nyinaa nso ate bi. Na yɛhwɛ ne condition na ɔwɔ mu no, yɛhwɛ baabi asɛm no firi baayɛ bɛsi nnɛ yi a, ɛnim sɛ ɔyɛ panin, wakɔ afahyɛ bebree ase, dwumadi bebree ase. Deɛ ato yɛ nua yi, yɛbɛka sɛ so ɛyɛ honhom asɛm anaasɛ honam ni asɛm because Yɛhu videos bi mu a ɛrekɔ viral sɛ aberanteɛ bi a na yɛfrɛ no Junior Lumba ne nua panin a ɔyɛ kɔmfoɔ bɛka nsɛm bebree sɛ kwan a Kofi Adomah faa so treat aberanteɛ no wɔ ne wuo akyi ne nyinaa ka ho bi ɛna ama nnɛ yi Kofi hunu amane. Ɛɛ Agrada nso so abɛka sɛ yɛn nua Kofi Adomah wɔn ani ebere bi a atwam ɔkasa tiaa no ɛno nso ka ho bi ɛsiane sɛ ɔno Agrada yɛ Nyankopɔn ani kosua nti ɛna ama asotwe wei nso ba. Ebio, aberanteɛ bi a ɔno nso n'ani afira a dodoɔ no afrɛ no Bulgaria, ɔno nso so nsɛm a ɛrebobɔ ba ne sɛ ɛnam aberanteɛ yi so anaasɛ kwan a Kofi Adoma ɔne aberanteɛ yi fa so tu anamɔ nti na ama ɔno nso kyematoɔ bi sei aba n'ani ho. Wadaworo wode weinom nyinaa gu nsani ani a, wobɛka sɛ ɛyɛ honhom asɛm anaasɛ ɛyɛ asɛne bi na ɛkɔto no wɔ abampredi ase. Yoo, me wura ba, ɔmo wakɔ aba. Daase oburu. Ɛɛ, ɛna mɛma ahwɛfoɔ so nyinaa mada mo ase sɛ da biara yɛde video bi tom sɛ a mohwɛ. Nyame nka mo ho. Wohwɛ video no a, Nyame nka ho na ɔnte wo wahyɛ mu soso nsa nka ho. Na w'ani agye ho ama wakɔ so ahwɛ ama yɛn. Nea ɛwɔ mu ne sɛ, ɔse adeɛ yɔ Dɔkta Dɔkta Agyemang Badu ɔyɛ program ɛna Kofi Kobe meboa. Na ɛyɛ nokorɛ. Na program no n'agyina da so ne sɛn? Kwafi sɛ wokura fie, wokuru biribi, nneɛma a ɛgyɛɛgyɛɛgyɛɛ mu no nyinaa wokura no. Wobɛkɔ nkonnwa so, wobɛyɛ amammerɛ, akɔmfoɔ wɔ kurom bɛkɔ, nneɛma a ɛwɔ kuro no mu, tete amammerɛ wɔ kuro no nyinaa wobɛkɔ. Na kyerɛ sɛ nananom sunsumsɛm wɔ mu bi. Sɛ yɛka sɛ Kofi Adoma nwonwani nipa bi no nso so ɛka sɛ bi te sɛ Agrada ɛka sɛ kwan a ɔde no faa so ɛna anifirafoɔ mmienu no nso so kwan a Kofi Adoma wɔn faa so no mɛtumi a mɛka sɛ ɛwom bi mɛtumi nso a mɛka sɛ ɛnim bi ɛfiri sɛ nyɛ nneɛma nyinaa na yɛ a ahonhom yɛ. Na mmom no, yɛwɔ asiane. Asiane no deɛ, ɛtumi ba berɛ biara. Nti saa no, Kofi deɛ yɛ asiane anaa yɛ sɛ yɛnka sɛ Sɛ Kofi deɛ no, sɛ honhom koraa ɛyɛ asiane ɛfiri sɛ baabi a na brani no gyina a ɔretutuo na Kofi nam n'akyiri no, anka ɛnyɛ asiane a anka Kofi ho ntumi nka mu saa. Ɛna sɛ sɛnea amanfoɔ so kyerɛ wɔn adwene sɛ ɛsɛ da to no tuo no, sɛ tuo no fesi Kofi Adomani anka now ka Kofi nte ase. Ɛno nti na ɛyɛ ɛsan no because sɛ wotwam obi akyi na ɔto tuo no na sɛ wusie no gye ba n'akyi a atuduro gya som a ɛdɛre ɛdɛre so so a ɛpae fa aniwa no mu na asan aba n'akyi sei nti bi koraa ntaadeɛ no a ɛhyehyɛ wɔn no a wɔde to tuo no gya tumi tom nea ɔto tuo no ankasa gya tumi tɔ n'ataadeɛ mu ma wɔn dum no ɛno nkyerɛ sɛ saa asiane no a nka yɛsi no ɛyɛ bayifoɔ bi anaa honhom bi na ɛyɛ saa but asiane no deɛ ɛwɔ hɔ sɛ ɔfili tuo no na to na tutuo no dɔɔso a ɛtumi yɛ saa ɛtumi yɛ saa na coincidentally no yɛnhwɛ baabi a na kofi ɛretwam no hɔ na asɛm no wɔ ɔretwam ɛna tuo no apa agu n'akyi na ɛpaeɛ no soso no biako ka n'ani ama seesei wanya ani problem. Me me haw a ɛwɔ social media hɔ ne ɛne sɛ amanfoɔ agye ntɔkwa a wɔde ayɛ ntɔkwa a wɔko de abɛyɛ bono mm. ne Ashanti. Na nana yɛbɛba hɔ na ɛɛ eh, sɛ wɔka sɛ wo deɛ wohu sɛ ɛnyɛ honhom asɛm biara no na ɛyɛ asiane no. Ɛne sɛ asiane biara nso no, ɛyɛ dɛn ara sɛ biribi yɛbɛka sɛ ɛyɛ obi mfomsoɔ nti na ɛma asiane yi baeɛ. Wohwɛ a, ɛyɛ hwan paa mfomsoɔ? So ɛyɛ Kofi mfomsoɔ? Because wotie Kofi ne nkasɛɛ mu a. Woahu sɛ social media so nsɛm kan no, in fact, baabi a na nipa no gyina no, Sɛ ɔtwe ne ho koraa kakra sɛ ha no dɛn yɛ a, mm. ebi a nka ɛnyɛ no hwee. Okay, but na na ɔbɛn mm. man na ɔtoto no ah. ɔnam n'akyi pɛɛ. Ya na mm. ma ne gu asɛm so. Ansa Kofi nkasa yi mu no, wɔsɛ baabi a na ogyina no, kaa bi besi hɔ na wɔka kyerɛ no sɛ ɔmfiri hɔ nkɔgyina baabi. Wɔkyerɛ no baabi a ɔnkɔgyina. Enti baabi a ɔnkɔgyina no, baabi a ɔnkɔgyina no, ɛhɔ, ɔsɛ ɔduru hɔ no, ɛnni 2 minutes Good. Ɛna tuo no toe. Ɛno nti na meka sɛ ɛyɛ asiane no. Ɛfiri sɛ nka ani hyɛ baabi a ɔgyina no deɛ wɔpɔsi ne ho well a baabi a ɔgyina atutuo biara ɛnkɔ no hɔ. But all of a sudden, kaa bi so firi anim wɔba bɛgyina n'anim. Nti saa no ɛbɛka sɛ ɛyɛ hwan mfomsoɔ? Ɛno ne asiane no. Ɛno ne asiane no. Because ɔna no so na ɔnim sɛ ɔfiri baabi ɔgyina no ama kaa no abɛgyina hɔ na wakɔ akɔ akɔhyia gunpowder no a menni nni sɛ nka Kofi bɛkɔ. Nti ka Kofi ɛnkɔ. Na yɛyɛ nananom nsumansɛn no so saa bere nyinaa no tuo tɛn sɛ gu yɛgu nsa yɛbɔ dawuro yɛfrɛ nananom yɛto tete nnwom nananom nso wɔn bi na mo sɛ nananom nhyia saa na kɔsɛn ni saa nneɛma nketenkete no bi wɔ mu a ɛsɛn no bɛtumi ato obi obi kura tim tu hwe. Okay, yeah, ne nyinaa no yɛ nananom. Saa pɛpɛpɛpɛ ba a waba ne ba a waba ne. Wobɛhwɛ no bɛhwɛ kura na tetetete kɔnfoɔ bi hyɛ baabi ɔno nso so di mirika. Akɔm bi aka no ɔbɛkyerɛ ma mmusuo. Nti sɛ yɛyɛ nananom amammerɛ na woyɛ temamuhuni wopɛ sɛ wokɔ bi a wokɔ a wososo siesie wo ho yie. Nhahama wɔ hɔ a wobɛtumi akɔte bi adware na woankasa no apam sasa bi afiri wo nkyɛne ɛfiri sɛ bankye aha no ba kɛkɛ koraa sɛ wopo sɛ bi na ɛhyɛ wobɔtɔm a nka ɛba yi ɛmfa wo so mm. wote aseɛ bankye aha no prevente nneɛma bebree nso yɛdi yɛde yɛ abɔmu ne yɛnkwa nkateɛ hyɛ wobɔtɔm a dwonsɔ koraa de wo a mm. wonte sɛ dwonsɔ de wo wobɛwie program no nyinaa sɛ na woahu sɛ dwonsɔ. Nti na kyerɛ sɛ ɛno ɛno yɛ bambɔ baako a. Ɛyɛ bambɔ baako nti wɔn ankasa no wokɔ badwam sɛ wokɔ bɛbɔ dwa kɛseɛ no wokɔ bi a nana no a ɔno ɔte hɔ a wokɔhwɛ no ɔnte hɔ kwa. Tu so wokɔ a. Yes, yɛsiesie no ayɛ no nneɛma bi a sɛ ɔde bɔ ne ho ban a wo a wode ani ba bɛhwɛ no no sɛ wokura ni bɔne a wontumi nkɔ mfa nyɛ nana no hwee. Okay. Ah, ma memmisa wei, eh, aberanteɛ no a ɔtoo tuo no, camera no amfa n'anim amma deɛ. Sɛde na wasiesiesie ne ho nti, na ɛyɛ den sɛ wobɛhu n'anim ankasa. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛna baabi a camera no nso firi bae, firi n'akyi na ɛbaeɛ. Saa pɛpɛpɛ, because na Kofi Adoma ne instrument a ɔde yɛ adwuma firi akyire. Firi akyire. Na wei no soso de n'ani ahwɛ sei. Nti me wo nam m'akyi, me soso me firi sise a, menyɛ sure sɛ wobɛtumi anya nipa no anim. Na ɛsɛ berɛ a aberanteɛ no tuu tuo a ɛkaa Kofi, Kofi shoutee, woti, wohwɛ video no a wote, Kofi shoutee ma binom koraa teaa mu. Yɛse ne nyinaa akyi no aberanteɛ no antwa n'ani anhwɛ n'akyi mpo sɛ tuo no a ɔtoeɛ no nti na ama binom teateam. Kɔ ara na wɔkɔ. Ama binom susu sɛ aberanteɛ no asɛ ɛyɛ plan work bi ɛna ɔyɛeɛ a ɔde si aberanteɛ no so. Wanhyɛ da because me mehwɛɛ ɔtoo tuo no na Kofi Adoma twam sei no ɔtoo tuo no ara na ɔmuvuiɛ. Wote aseɛ? Ɛna sɛ wobɛto tuo no a, atwerɛtoɔ no a yɛtoto no, yɛwɔ bi wɔ fie ha a amammerɛ duru a yɛto. Bi koraa ne ne hole no yɛ sei, ɛso paa. Na hwɛ adeɛ a ne tokuro no te sei na wasa gunpowder de agu ma lodu ama bi akɔ mu paa. Wogye di sɛ ɛbɛgye dɛ? Agye kum nti some sometimes no mmaa no bebree suro baabi a pressure saa wɔ. Gye sɛ obi a ɔpɛn adeɛ no ho paa no na ɔnsuro. Na wɔn a wɔbɛn ho no deɛ da biara wɔn poma koraa na wɔn dim bi. Wɔn ne wɔn nyinaa na ɛbom. Ɛna ɔbea nso so a ɔsuro ntɛm biara ɔlimite ne ho firi saa nneɛma no ho. Nti saa na ɛkɔkɔɔ yɛɛ. Na me mempɛ sɛ nnipa bebree bɛka sɛ yɛde Kofi Adoma ayɛ biribi, yɛde Kofi Adoma ayɛ sei, na wɔn gyina so adidi ɔsɛ adoa yɛ ɔtɛm. Ɛnyɛ ɛnyɛ ne kwan so no no. Nana yɛnhwɛ atuduro no. Wote aseɛ? Atuduro yɛ adeɛ a ɛte sɛ pakturo. Sɛ atuduro wɔ te sɛ gas. So leakages ne ba na ɛto a wote hu sɛ ɛdi nsɛmɔne bebree. Nti sɛ wogye di sɛ sɛ na mmoba wo mu a sɛ nka ɛbɛdi nsɛmɔne bebree. Ɛyɛ atuduro. Ɛna nananom deɛ no woto tuo no a ɛfrɛ sunsum ɛkyerɛ mmɛmmayɛ. Ɛkyerɛ tumi a yɛde yɛ yɛde kyekyere kuro no. Wote aseɛ nti na akɔnfoɔ sɛ ɔmo gyina apem na ɔmo ko ɛyɛ amammerɛ paa mu wɔ no a tuo no deɛ ɔmo nfa ngu hɔ. Ɛfiri sɛ tumi ne tumi na ɛkasa. Tuo no yɛ tumi. Sunsun na ɛba no so yɛ tumi. Nti sɛ tumi mmienu no ka bɔ mu a ɛkrake fire. Nana deɛ aba yi so no yɛntumi nka sɛ yɛgyina so de abra atututuo wɔ afahyɛ ase. O dabi ɔne deɛ yɛ bɛ nananom koraa bɛnam fam a bɛreba no na bɛkuta tuo because bɛdi ako woduru hɔ no kɔto nipa no wɔ asase no so wo ho nyɛ den a ɔno bo gye wɔ agyapadeɛ nti wohu sɛ ɔdene kyɛ no ɔde bɔbɔ ani a woso agye ne deɛ na ade kɔ nti tuo ka nipa abrabɔ ho sɛ abibi abibire ha deɛ yɛmma kwan ma wo ntutu pa mu tuo mu nipa bɛtɛ aborɔfo no tuo no ɔtɔ koraa ɔde sra nipa Nti yɛn ha deɛ yɛn amammerɛ ne sɛ tuo no yɛde bɔ yɛn ho ban yɛde yɛ ahayɔ ɛna afei yɛde frɛ nananom sɛ nana ɛda sɛ ɔyɛ ɔbaa anaasɛ ɔyɛ ɔbarima ɔkɔ aduro mu a yɛde tuo te sɛ sogyafoɔ deɛ 21 gun salute paapaapaa saa na ɛwɔ hɔ firi tete a sogyafoɔ so baayɛ abɛso bɛnya bi no pɛpɛɛpɛ. Okay. Nana wahu obi a yato atuduro tuo ama ebi aka no pɛn? Me atuduro tuo no bi aka m'akyi da. Mm. Uh, ano ayɛ papapapapa. Nti na tɛm bi a yɛka no so atuduro bi mpa nhyehyɛ wo da a mhm. wohu ɛtumi wɔre w'akyi koraa. Mm. Nti sɛ kofi die sei sɛ egu n'ani a in fact ɔbɛbrɛ mm, ansa na ɔbɛbrɛ ansa na watumi asɔ baafo ɛsa na ɛhene mm. baabi a ɔwɔ biara menim sɛ Ɔwɔ mu a na ɔde ne nsa reka. Ɛhene paa. Because sɛ ɛbɔ wɔ a baabi a bi wɔ bi ɔwɔ mu a na ahyɛ nsuo sei. Hyɛ nsuo nketenkete sɛ nti wobɔ sɛ wopia no a na atuduro no bi apue firi. Nti no atuduro yɛ adeɛ a ɛyɛ poison a ɛha adwene. Okay. Uh, nti na kyerɛ sɛ anidaso wɔ hɔ sɛ mmerɛ kɔ anim no. Uh, me me deɛ mm. sɛdeɛ m'akyi si yɛɛ no ndɛ wohu koraa wohu sɛ because na mekɔ sei na adeɛ no firi m'akyi ɛbaa m'akyi hɔ nti na wɔso de na yɛ asiane anaasɛ wanyɛ da sɛ ɔto ɔto abɔ me bɛte ɛyɛ mɛka no sɛ asiane wote aseɛ wamfa na amfa mmara kwan dabi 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 su ne me mesu mesu paa ah panin saa hwɛ ano ɔhye me ɛnyɛ ɛsan dwa no te sɛ nneɛma kɔwɔ mu no. Dabi nana sɛ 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 yankasa na osi su yɛ asɛ. Ee na sɛ yɛwɔ akora su na yɛwɔ panyin su. Wosu bɔ bena anaasɛ wode hanky pepa. Tia mu agyei. Bɔ me nsa ano na nisuo no ɛsiane paa. Ɛdeɛ kafra na kyɛ sɛ berɛ a Kofi brɛ ɔbrɛ. Ɔbrɛ nti anuanom a mode ɛyɛ gyansereɛ na moka sɛ ne bɔne bi a wadi na Nyame yɛ ne saa no mo nipa montumi ntua Nyankopɔn ɛɛ nye Nyankopɔn ntɔkwa nko ntua Nyame ka ma no. Mo mo ntumi ntɔ nipa so werɛ. Nti sɛ Kofi ayɛ bɔne a, sɛ Nyame na ɔtɔ no so werɛ, Nyame na bɛsana rekɔba agye no. Nti monyae saa amanyɔsɛm ne tribalism no a mogyina hɔ no ma moka no. Old Burger TV so ni, eh, yɛde di nkɔmmɔ bebree. Deɛ aka akyire dɔɔso paa ɛkyɛn nea atwam kɔ. Enti kɔ so adi akyire. Me ne Ɔdom Ase Number One abusuapanin, Nana God Love, na ɛhyia twetwe nkɔmmɔ wɔ yɛn fidipɔn yi so. Hyɛ no nso. Wo comment no mema no nkam, wo subscription nso mema no nkam, ɛna afei eh, share no nso mema no nkam. Kɔ so ara di akyire, ɛfiri sɛ deɛ aka akyire ɛdɔɔso. Peaw!